akwa asante mantemu asante achem ena ye kogina na praso MAKG any primary ena impejifo SSE tebia sukunu ewo mu akande omu ehia no wo mu enya enti ama enwo asua ene adeche no ayeden kakra wo mu hia mo ase de be ya ebepejani mu. So kupimu wa praso MAKG NFA Primary School and Wasante Achim Central Wasante Mantam no emwa ene mahodobi eha wono pa emwa ma wonwumedi ewo hono mo enko enkan enye no kwa enam emya pa wono ninti ene esuafo bia ya wono mo etie no ekeme se wonkwa eda ensane mu yeah the letters for assembly homo ebia ma bibia mfiri ho ma meboa school no dwumadi bia age se aha na kakra ni emwa kakra nananum betimi aboa tena omoboa ma ye bodan ne so ba bi kakra ye du aka ho na nkofo so omo so abeboa MP ho yo the letters ko but ni nyina mu no bibia ntehwe ho so to na asade achi ye ba school ya na ahometi ehona chairman de ma PTA osuku yi mu Thomas Efrifa enso num kasema ne boni twetwe nkomo no wo kire ensemu se e de akire yen ko a enu ebu school for no so ebia super talk ade ba chekwe se school for no ehwe demo ansana omotuma wura classroom akoye omotuma ana o was so mu na this acheche for apom school for no ansana mu nyina kofie kama nyanso je mo konso je oboye ne sa anya tanso a ebia ahore na kudu no ankasa ne PTA chairman for na ye bia ahode akopem Ahoni ni school improvement support officer Ebenezer Ata enso etwetwe nkoma wode adesre etomenti no assembly enimu se adawruma wono monhwa na emu ahodo wonfamra emedum school yi etitose moma bo school yi yetimi nya foto ayemu oduro na ohwe school adan no a chance ni nyina awe na akere yi zenfi oto a ayare ho sema mofra no gize mofra no biane ana headmaster ne pon sanse ensuo no befa chance no so nwino agu nkra na krata no so a enwomasua no ntimi nkosoma ne nyi ana afi adan no bebre wura mu a wonse school no fon no cement ni nyina tutu a kese efuturo kumo ne woden no do na pana se mofra ne bra futuro kumo ne tufi den afi wo dan no esi wo no a eye dan na fa nan no pillars no walls no aketia kam bebre ebubu